Eradia somdwe nka mu nyina onuadofo a wotie me onipa asetene mu nsɛm ɛdɔɔso ebi yɛ nije na ebi ɛyɛ awerɛho nea ɛyɛ nije no yɛ kaide nanso ne nkae ne yɛ kakra bi na ne yɛ awerɛho no ɛne yɛ ntena kyɛ na ɛtɔda bi a ɛdi enya ɛma nneɛma yɛhwɛ sɛ ebetumi ayɛ no mponi yɛntumi nyɛ ne saa yɛ mu no ɛna Ɔkoman radio 97.1 ɛde dwumadi a yɛato din Anidaso Bere ɛde rebrɛw fi Joda kosi fida anɔpa biara fi nonum ekosi emra nonum aba paun sima aduonum yɛn a yɛbɛdi saa dwumadi mu kyiame ɛne me ɔsɔfo John Quarshie me ne menua ɔsɔfo Nathaniel Kingsley Entsie mesrɛ sɛ yɛaso ne tie saa dwumadi onyankopɔn nam so ɛbɛma wɔyɛ nkunimdifo onyankopɔn nhyira amen. Father, in this month of October, we pray for opportunities. We pray for celebrations. We pray for transformations. We pray for orderliness. We pray for blessings. We pray for elevations. And above all, may you restore us. Amen. Covenant keeping God. Your name is Jehovah. Your name is Elohim. At the mention of your name, every knee must bow. At the mention of your name, every tongue shall confess that you are the covenant keeping God. There is no one like you. Help me say, covenant keeping God. There is no one like you. Alpha and Omega. There is no one like you. It is laid on my heart about the blessings the Lord is giving you. God of Isaac. According to him, Jesus wins, he says, and all that were here be nipa one who chiri one when you know the songs say they are blessed, and today you are blessed, and now we ensure, and now we ensure, and shira niwachi, and shira niwachi, and we yes to Christ dinimo. May the Lord bless you. Amen. Sing it with me. Osumi October ime Mawuma Ahomechie. Those who have raised with the grace, bless them with your peace. Lord, those who have raised with the grace, bless them with your peace. Give them rest. Nianikra ehuru erade mana homechie na yini nsemano mano erade mani hu ani onyam wo ne bremu October yi mu ewo Yesu Kristo dine mu amen. Erade say what can say yakra ensori na wa hye yembo say sorry ayankra asori nti obeso yensa no so wo mansa bosomi yimu erade de wo ma ahwehwe ache na wontumi nru ho dan no
Wansa waso nti Awurade ma wonru ho. Dia ne promotion bia kam Awurade ma ne nsanka. Dia wa hwe dwuma bia onya no Awurade ne nsa waso nti ma ne nru ho. Na wo nshira enka wo mama akomako. Ewo Jesus nti. Amen. Ubeka de mechi say mekra Awurade abesrawo. Enti watwe afi mpetu wo mu. Watwe afi animgu asimo. Watwe afi yarewa mu. Watwe afi ostai mu. Busumi ebesi wo yiye. Ba wo kredin okra kwesi. Busumi ebesi wo yiye. Okra kwesi. Busumi adom bedom wo. Awurade yada wase. So de wadom edom yen. Na wo de wunhyira eto yen so. Na wo de impeja aka yen ho. Yada wase se watwe yen afi sumu. Na busumi woda wo ho adi akre yen. Na ye no ayonkofa ene apam emu beye den. Na wapam bekoso etina ama yen. Ye befi nhyira mu akonhyira mu. Yafi sumu abahemu. Yafi adumu akwa adumu. Yafi yedimu akwa yedimu. Yafi anonyamu akwa anonyamu. Enye sa ewo Yesu din mu. Amen. God of Daniel, covenant keeping God. There is no one like you. Sing it with me. Keeping God. There's no one like you. No one like you. Na anopei yedinshira emerade din. Na ye kanfo Awurade ne mani ye ene ne adom ne tumi na ahoden a ode bro so de kura ye de hwe yen so ebre ni don nyina. We give glory, we give praise, we give honor to God who alone is mighty, who alone is worthy to be praised this morning. Anopei the Akachisi Wakwaba Eba Okumai 97.1 Okumai 97.1 Okumai 97.1 Anidaso Bere Anopei Inshanke Radidin say on my sorry Anopei Busuafo Asumfo a yene wahia ewa ha international bishop Emmanuel Aboaje Krache nhote dem Papa Pacho Onyankopong adom bibia boko. Yeda Yesu ase. Ebusanfo ye sisi ye ho ye kai wo se nra na Nyankopong ewo bebre de mayen. Na eden so Awurade be fa na asem so ene ya ka bebre. Sisi wo kuma na sisi wadwene. Me kai wo se busumi yi na ye de ka covenant. The covenant. Na se me na wo ye betumi ahwe Awurade apam na yede ho ato Awurade so a ye wedi da so se Awurade ewo nsiesie bi emayen Awurade wo nadum bi edemayen ena no pay siesie ho ema Awurade apam a wo ma wo Awurade apam a owo mayen ewo Yesu din mu.
na enche na yewura yen asem a na yebetie mu yebesre na ebra yenua berima ebekan ya kire yen metwa adwena kwa asem ba koso se onyankopon oye apam krafo onyankopon oye apam krafo desan se esan so oye apam krafo nti na apam biara a ohye no etim hoda busum nyina yesre rade se erade besiesie wo adwene besiesie wo ama watumi ahwehwe erade apam akikwan na wahwehwe se oni Kristo bepam oni erade bepam oni wufifo mo ni erade bepam na erade adom adoso amamu anope yemo akwaba ewa 97.1 Anidaso Bere na senior yekan no Okuman radio 97.1 ewo Facebook live fe pictures ni ye fe clear camera no how we say empehini YouTube so Okuman radio 97.1 ewo ho kama oko Twitter @Okuman 971 Instagram @Okuman 971 ubehu Okuman wo ho fe eni dwumadi say erekoso yesere nyankopon say onkan ho no nom ye very much him Memorial House ewe Ekufu Road Akropong aha na Okuman ewo nyame onhyira wo sa no pay wuri siesie ho no wafa wo kire okronkron na yetumi abawura mu adasuko wo mu ne yesua bibi de etu anamon yesua bibi de ato yen kotodwem ya fa bibi de abobre ya fa bibi de etu anamon asere urade se bosumi ayere ka apam ho asem urade ma wapam enhyren na nia yesese ye biara no urade etumi ediyen aye enche the international pastor Emmanuel Abuaje obekan chiro no amayen na fauchiro kunkun eko Genesis chapter number 6 verse 8 Genesis chapter 6 verse 8 and right kan Isaiah chapter 54 ye kan Isaiah ho na ye betua so kakra na momene ye betua de abehye Genesis chapter 6 verse 8 fauchiro kunkun enche na yura chiro kunkun akenkan nemu for yanko yefa yenga kenkan sem no efi Mose homa edikan ana Genesis ti a eye esia intichem awotwe Genesis ti esia intichem awotwe na Noah de onya odom wo Ewurade anim na Noah de onya odom wo Ewurade anim Ewurade asem ni asidanke Ewurade den na Noah de onya adom ewo Ewurade anim na Noah de onya Ewurade anim dom na Noah de onya Ewurade anim dom enra me kan Isaiah chapter 54 and ye kan 10 to 13 for mountains may depart but the hills be removed but my steadfast love and my covenant of peace shall not be removed na Ewurade apam a okacha Isaiah nen na yeti nyama bibre se apam tuwe eboa yen ni nyankopon kita hodi no etumi ekojije na menne won so enanopei yere tua so enura ya mu bibre ye call ni straight na ne yere hwe apam kura ene den yere ka apam Kristo mu apam ene den ye wa apam ahuru bibre asemba ko a etwa masum ayemede ene se yereka a covenanted believer ono ena nyankopon tumi di na hoden ema no na Ewurade tumi di ne governance edura no se hwe dinkuni mame enti hierarchy of powers yereka hierarchy of powers tumi a covenanted believer ewa hoden ewa Ewurade mu a covenanted believer yobia oni nyame anyapam na nyankopon ne che adom a ewo onu nyame ne so eti na ehu hia se yebema yeni akọ yen apam ho so that we become covenanted believers. A believer without a covenant is just a believer though,
but what makes his God, his altar binding to his daily and his timely needs is the covenant. It is a apam ewo hɔ a ahoɔden ewo hɔ. Se apam wɔ hɔ a anidaso wɔ hɔ. Se apam wɔ hɔ a yɛto wɔ haw yɛto amane efi atifi atɔyɛ apue anafo a apam no ekukura wo esow mu edi wusie edi wahintaw yɛto plague eto a apam ninti ɛbɔ ho ban yɛkae David ɛne Gibeonite ne Mephibosheth ɛne ɛho stories bebree a covenant indeed speaks. Onyame onhyira wa no pay. Na enche we will open up the discussion and ni ahwe what is covenant. Na ni di kansa na minua berema sofo international obekasa no ye bisa ya say what is a covenant. A covenant akwai bibi ye phrase a solemn binding agreement. Na Bible ma a solemn agreement between two persons or between God and another person. Normally, no, agreement should be a formal. It should be a very formal agreement. And again, when we talk about covenant, the term covenant is of a Latin origin. Which covenant na it means na a lot of things. Legally, as soon as covenant is built, there is legal implication. As soon as covenant is built, there is a social implication. And as soon as covenant is built, there is the religious and there's God kind theological implication. Enti apam tuwe ewo ne humra ene asede ene ho niama a eka ho na sa kasa apam na nkasa no ne Latin fo kasa esi covenant enum ne fa word no covenant ni gina ho say coming together. Eti yedi tiemu say erade mayen kabomo ma omanga na nya kaboma. We need to understand that covenant will bring us together. It is the covenant of the people that unite them. Say Nyankopon ne yemani nyina wa apama, it brings us together. Zieni nyame wa apama, it brings us and God together. Erade onhira wa no pay. Amen. Na wokan Genesis ayekan ya na Bible kire say ehho history kakra na nipa bone nipa aswoden esum etutrasem ene nyama bi etetesa ama ne ho so nanso na sabre kru na mu no ena yen nuabere mapahini yen papa pahini a ye friend Noah sabre kru ni mu a ena Bible say but Noah found grace. Noah de onya odom me twonwa kwachi kakra ansen wo bewu Noah no na awofo eken bibi tu Noah so wo ken bibi etu Noah so eno ne chapter 5 last phrases ewo chapter 5 no the last end no wo ken bibi tu Noah so na saadem no wo kan tu Noah so say odi arechichi ene insiesie beba no saasem no eno ene yefiase yekinkan apam awofo apam a wopam to wo maso okasa ayeka na yedisre rade osofo abwaje efede mebuye kwanim nyame nhyirawo yenkasa apam papa mpacho medase ne akwanya odi amame na no pay senia wedi kan aka no apam eye agreement a nipa mienu ko se eyi ene eyi na esia esese wonye eyi emame nti that kind of agreement na eden ewo ho na senia wedi kan aka no nso eso ewo nsunsuanso bebre se mene wo akọ apam on this particular terms nti sa terms yi na ese wonye den yen yi yen apam no edi na yehwe ene akenkansem no senia no nso wedi kan aka no esane boni ana ekoso bebre ninti onyankopon ehwe nipama eka se obeyi wonyina ede afi asase so
ɔbɛpepa n'abɔde nyinaa yɛ den afi asase ani na ɔhwɛ mu na ɔhwɛ mu no ohun sɛ onipa baako bi wɔ hɔ a ɔno de ɔnte sɛ nipa ne nyinaa na abrabɔ ɛyɛ soronko efi nipa ne nyinaa de mu ɛno nti ɔne no ɛpamɛn sɛ oyi de esane na abrabɔ a ɔbɔ ne nti no meyi no mafi saa ade a meba bɛyi mu ɛno nti apam on the agreement terms a wɔkɔɛ ne sɛ okay mekum obiara na mmom merema number of days you can pray to the world and then bring those that will come because me a merciful God me a mobrohu no nyinaa agya ɛno nti no wɔn a ɛbɛtie na wɔbɛyɛ den wɔbɛba no nyinaa no me ne wɔn akɔ saa apam no sɛ meyi wɔn afi saa esan na mede ba besane ewiasen na mmom wɔn kuto ne wɔabusua de mayɛ den mayi mu afi mu nti apam ɛboa yɛn nneɛma bebree so sɛ yɛte ne yɛte ase yie de a ɛbɛboa yɛn nneɛma bebree so na ɛyɛ yɛn afi ɔhaw bebree mu amen amen. Father to joy, from your spirit to my spirit, I am lighted by your word. Onyankopɔn until n'anim ɛnkyerɛ yɛn ɛna nɔpɛ yi na ɔma ne apam ɛnyina ɛma yɛn akwan ɛne n'adom mu ebusuafo yɛrehwɛ na yɛrekaekae Awurade akwan ɛne sɛnea ɔpɛ sɛ ɔyɛ yɛn fa a baabi a yɛrekasa ɛsi Noah found grace. When we find grace at the time of grace, obi bɛka sɛ grace ebu adom ɛwɔ hɔ. Nemo when everything is odd, everything is so odd. Now God finds somebody, then it is obi bɛka sɛ so unique on its own. Yɛhwɛ abranti kwan a opposition ne ho na kwan a ɔfa so na otumi ɛma Awurade ɛnsa ɛbaa no so meka kyerɛ sɛ ansa na Noah ebedu saa stage no okan Genesis chapter 5 verse 29 o say and called his name Noah saying out of the ground that the Lord has cursed, this one shall bring us relief from our work and from the painful toil of our hands. Hallelujah. Amen. This one shall bring us relief out of the ground that the Lord has cursed. This one boy, Noah, this child Noah, shall bring us relief from our work and from the painful toil. He will bring us relief. So the parents gave his name Noah because they were positioning him say at the point we are say to trust him ni esum ni nyama economy ni nyama eye imbalance na untumi calculate untumi fa nyama sisi so no Awurade di oje ene fa hodi ene akwanya befa abofora no so aberema no so abiawa no so e di aba ebusuafo no pe yerika covenant keeping God. A covenanted believer is able to covenant so that his children, his people, his family also covenant. Ebusuafo ni ayeka nyina enra yefiase ene yetuaso se apam eni ho a yehu se niama bebre wo Bible mu a ekikesisi eni a na enyamapam a ekoso metwa adwuna akoso emra Israel fo worutu anamon akọ Mizrim ana worifi Mizrim worutu anamon afi Mizrim akọ boshe asase so na yenim se amanaman atew se won ho ayehu amanaman ehu se epai ma wofam amanaman ehu anwade ahuru bebre Awurade ye ewo won bre so na nkuro no ehu popo etu ye kuro keto de a na ho kura popo ko nkuro akese no Israel fo edi sunku ni ma nkuro nkitu ane de na chese eye kitu ebi ma wo enti kuro ba ku bi a ye friend Gibeonites
na saa Gibeonite free what na sia no calculate ya ye na ye nim story ne daw enti fast track wo bom modi afa brodo bi ne niam bi esu ne ntade bi esu ntade bi a na wo beda da Israel free ka che on se wo fie chi no matter say Israel for wo hu ye hu it won woraba no oma be show allegiance oma be surrender to them say would won ho a mo say won na mom won fa won ye enkoa na eba sa na so oma ne mpanyimfo na am say rade na ye no work all times was sense and one wonya sa pam no wotu onanga bienga na ukroyi na da hoi wo pese wo be say won na so rade say mun ne won aya pam sure hallelujah amen apam to we when you rade ye na da ho a your friend is investment apam investment enti na yere twetwe adwene ekristofu bebre ene yakonyame fi na so yenkonyame fi se ne konya apam yes sumerade by yen sumerade with the minds that we want to have build a covenant with God. Until Sunday bia ye be kwa sorry but ye kuna is biara we are not building covenant. Ye can Bible we are not building covenant with the word of God. We are not building covenant with prayer. We are not building covenant with the things that we are doing in the house of the Lord. And it pains God say oba betna nanim sa no akosa because he is a covenant keeping God. Hallelujah. Amen. Eti yebek shezef emra David bediade. Na so bediade ansa na David iba. There was an attack on the Gibeonites. And God did not spare the people of Israel. There were a number of plagues. Plagues na wo Egypt na as wo hu yira we radije won film. There were severe ones, and David had gone wherever. We have solution. We be said we were called asofu ready for we one far way ma one far for one far way mra. Just a bibi o ma ye bia omu hu ano na David eradicate ni say. Solution to this is with Gibeonites. It's say obi afuma pamona as I say obi de nesa ka Gibeonites for eti ko na omane destiny sisi aye ka said e se Gibeonites for nsem eti ko na ko hu won na wo be ka bia no eno na ye unya ye wi a esi and indeed he went to meet the Gibeonites said that we want 7 descendants of Saul because it is Saul who tempered with us and killed. So we also want 7. It's your honor na David fiase pampan asmesi ko apam obi onam ne baby no send guy onam ne baby because of apama ewo ho na obi abu apam no sunti ono nam ne baby nanso ya bonidin say ubewu asmesi di ho na odi ho eno no say te udin wo mu bia ebodin na bompa say udin no mesha ase wo bodin na David be ade ba ko ya bring tin yentumi nkan sa passage no ade ba ko David ye ni say odu Abrante FN Mephibosheth sono ena ojampa yi ojampa Mephibosheth ena obefo foforo de ko hye ho eno anade na Mephibosheth odu ho ojampa yi because David so kai say ono so ni Mephibosheth papa grandson Jonathan ewapam eti so ono so ebe ya on create another problem after this problem no he jumped. Covenant indeed speaks. Eti Kristo moja odi aya pam di ejidifo aben nyame ho no ye monetera enti yere kese grace found Noah. The grace that found Noah becomes the grace edi apam beto no so enti wo hwe sa grace na wo Noah so no eno na edi Noah the Noahic covenant ebai the covenant edi remo the radise memfensu ense ya stase biomda na say insu toy how yen ya sefom say nkrobi ni mia bi etumi sab majede na nsu nim say ekoden a erade akese onfensu nye den ense ya stase eno ye apama ewo yentim enche kra eho be wo fefefe wo be kona bibia akoso God will restore them because by the covenant of God that thing is still God is the covenant keeping God. Na wo hwe Bible man ejidifo ye de apam ye toto na se a emoa yen
na ɛma yɛn ahoɔden wɔ awurade mu no ɛntumi nna adi papapa ɔsɔfo yɛnhwɛ asɛm a yɛhwɛ apam to yi it can be between God and man, and covenant can also be between man and man. Yɛwɔ the vertical dimension of a covenant, then we have the horizontal kakra. Okay, inti sɛ yɛhwɛ apam a ɛda yɛne nipa ntɛm a Okay. nipa ntɛm no sɛnea yɛka no ɛna ɛbɛtumi ayɛ horizontal no. Very good. Inti te sɛ bi a maakɔ company bi hɔ na me afei na me nso meresi me de nti yɛmfa biribi te sɛ Ghana Commercial Bank na abranteɛ mu a mɛsi so mepɛ sɛ memfi me business ase nanso sika kakra bi a mede bɛfi ase no ɛni hɔ nti meduru hɔ a na makyerɛ manager ne mu na akyerɛ me so yɛwɔ loan bi a yɛde ma wɔn a ɛpɛ sɛ ɛmfi biribi sei ase ɛno nti yɛnya yɛn guarantors ne yɛn collaterals ya na ɛgya yɛagye sika ne bi sɛ yɛde kwakofi yɛn business ase ɛno nti as the business is going on, then we look at the terms say be 2 years later you have to finish payment nti na no na yɛbɛ calculate yɛn interest ne adeɛ nyinaa wɔ hɔ na afei yɛtuatua no with the monthly installments. Sure. And so that is the covenant that we can have with human beings, and then the covenant that we have with God is the most ultimate. And no ena eye covenant a eburu ne nyinaa so. If you say sa pam ne de wo mbu so. Enipa den ye betumi adjust no. But ye ne Nyankopɔn de ne de se ne ete ana ye den etefa. Eno nti ye hwɛ se ne awudi kankan na David ene sa Gibeonite yi na David kra enya awe se bibisa ena akoso nti na ɔman ne ye den ebre no. But Nyankopɔn atwe na adwen si so say okay me ne wo apam bi a akoso wo ne nanom apam bi omopam etoro wo eno ena ma eyi eden etomo nse nipa to mi bu apam so na Nyankopɔn de na apam ne tim hoda eno nti na ɔtwe na adwen si so say ese se won kɔ won ho ko bisa won ne wo pe ansa na wetumi asan restore the nation back. The vertical one no ye ne Nyankopɔn de no eno nti eno nso na ye bomodin kuram ne kuram yi a Nyankopɔn nhyira ne den ebunkan fa ye so no the grace upon grace. That is how you call it. Yeah. Thank you, Papa. God bless you. God bless you. God bless you. From all sickness and pain, healing flows in the blood. Yes, it is in the blood. By His stripes we are healed. The covenant keeping God, the covenanted believer, they team up and they can turn the world. They can turn the world upside down. I don't pay ye per se. Ye chwa adwene koso. Na ma wani nku apama woni erade wono ho. Se woni erade ni apama, woni erade ni apam na wotwi. Woni erade ni apam busumi, woni erade ni apam anopai. Do something. Covenant called for work. Covenant called for work. Now, we share the types of covenant in the Bible. There are some covenants which are conditional covenant. There are some covenants which are unconditional covenant. There are conditional covenant and there are unconditional covenant. When we talk about the covenant of redemption, it is conditional. The covenant of redemption is conditional because and yes obia keke nia oba no person ni eradi jeno no eradi bejeno oshe the new covenant a new testament it is unconditional, it is moving, it is God has decided to move in that direction. The Davidic covenant unconditional. I will establish the house of David. Yes, the Mosaic covenant conditional. Yes, the Abrahamic covenant, the covenant of faith unconditional.
You see, when the covenant is unconditional, you can do nothing about it. The conditional covenant, it means that it's built on a condition. Say yewe na means me yewe mao. Ebusuafo say yanti nyame ase na yanti the covenant erade die atoha man, the covenant of grace, adom, the covenant of grace that is connected with Noah. It's unconditional. Whether you like it or not, you need grace. You need grace. And pay yes, let's say Adam Emre Wufi ewo yesu. And pay yes, let's say Eradim fa Noah sema ye kan yusu na onyi wumpie ewo yesu din mu. Amen. And pay yes, Eradi say wiase tuturasem ene niama asese dangan. Eradi onyi wumpie. Amen. Na Eradi ma did the covenant of Noah. The unconditional covenant of grace. Yes. The unconditional covenant of grace. Adam moroso apam Eradim fantoso. Amen. Odofo yen to mean sum nyame without covenant. Na senior midi kan ka kire no na no na yen papa panhini irritate teachings be on the levels of power. Na sem ba kon kan ya tembia yes ye kai ni say a covenanted believer is at the second position. A covenanted believer is stronger and is powerful. And we share the hierarchies of power. Ephesians chapter 6, verse 10 to 14. Wicked forces in high places. All my hierarchy be. When you are a covenanted believer, you are above all such hierarchies. And God covenant with you, and He built His ideologies with you. And the Bible says that no one knew the ways of the Lord. By covenant. Moses knew the ways of the Lord. Although for none pay ye per se ye whetewall appetite for the things of God. We want to whet your appetite for you to understand that you need God in everything that you are doing. Sure. It's a business, no? If you connect it to God by a covenant, your business will stand. If your marriage is connected to God by divine covenant, the marriage will work. If your parenting, your family, they connected with God by covenant, the Lord will bless and prosper the family. Amen. Every growth, every sustainability, every breakthrough is connected with covenant. If you don't want to build covenant with God, now person ye shabu ne maba otina memba ne me ko ne me ye we hu komsi komsa na wani nko nyame som ho wo fancy wa huni su yiye. You don't want to sacrifice. You see ye covenant, there's the central idea of sacrifice. There is always a sacrifice in the covenant. The parties must sacrifice. And what they say ye ba for it, they you don't even want to hear it. You don't want to see commitment in anything. I'm afraid your faith is hollow. And I'm not pay. I pray, say, would be when to say, I will build my faith. Amen. I will lift my faith. Amen. I will raise the covenant. I will fuel the covenant. Jesus. I will meet the standard of the covenant. And I will build the covenant. Messi eradia pam na mini eradia pam bekoso ebusanfo ye behwehwe niam ahuru bebre a ye kan ho asem ewo ene asem a ye kan hu na nya ye di yibia no yetumi abomoden ahwe se ye bema nyankopon adwene nyamepɛ etumi awie ye amayen se yamaye ni anko apam ho a ye bema nia erade opeso oye maye no akachi na nia yehwehwe se yebenya afi erade ho no ebeye nwa se yentumi emfa nisa onyankopɔn enhyira we na no pay. Amen. Na erade entweme no adwene enko ya asede a esese ye ho. Amen. Ejafi apambiase na ni wechi apam ne da ho. Position bia na eja no wo mu wa sori. Senia no keka no ho ofi ho no obibi ni ho a
is qualified to fill the position. Empire ebusuan we yesu dem. Apam. Say bibia mu ya krado say Erade fa yen ekokan. Say yet sa Noah asemu yase a. Ye beti ase say emfa ho se ne bibia kono say yen yidina ho yi a Erade asiesie ne ho say on ne ma bepam. Erade asiesie ne ho say on ne nipa bi bepam. Erade hwehwe okunu bi no ne na apam. Ohwehwe oyiri bi no ne na apam. Erade hwehwe businessman bi no ne na apam. Because the impeja enam apam so eba nipa so no eye kese. Saa so na oseye a enam apam so be nipa so no eno so ye kese. Ni nyina depend on kwan a ene baby a yedi enti ekohye. Anope ye kanfo Yesu Kristo amawo. So ono ene wa ba se oni benya apam preko pe a ebinka na apam ne de ono ade ni moja ene so ano. Hallelujah. No ono Bible say oye Nyankopon we mu ni se mfasode ene we mu ni se ahonwo ade a esan so ni nyam mesi ni nti nemum oyi ni hugu ho bre ne ho ase be fe ni pesu eto ne ho so no sisi no ye na defa ahonbrase a odi ko wu mu no di ni moja eye nsowano na o ma ne ho kronkron adom edoso no se men woreka apam ho a na se mammo Yesu Kristo apam a enu na edimu na ode wo ho twere na wo ne di bompu nimpo a odomo no kan ho a na ya apam ne ye kan no na ensiye anope me Kristo ni wunya apam ma owura Yesu Kristo oni wu enya apam amen na nyawuri ye bia no saa apam na ewo ni mu no etumi asaiwo na ni senti ene yeke se apam biara no ewo ho sacrifice apam biara ewo sacrifice a ese se woye na etumi agina eto de bia ye pese ye serve sacrifice no na ye ko senior ye pe enti sa anopay ma yini nkomo ewo 0551 MTN 0551667755 ananso Tigo ana Airtel line no 0270 191971 191971 0270 191971 and MTN 0551 667755. The covenanted believer with the covenant keeping God. Onyame onshira obebre. Ubetumi afre sabri emra ya activate phone lines. MTN na we use dia kaisa within the 0551 667755. We use Tigo ana Airtel 0270191971. Onyankopon onkra yen Erade onom yen Erade ohu yen mobo na onsisi nadom emma yen onsisi nadom emma yen. To the King of Kings, let sweet worship rise up to the Lord of Lords. Scripture says a time is coming and now is when the true worshipers shall worship the Lord in spirit and in truth. Na wombe sorry radi. And sorry no. Ow. Nyanko ponye yiwa ye bomo kase Oni eradi Wona sasina Wona sasina na yeka ase Erade nam nadomoso na okoswara edien ekodien ba yen Facebook we no network no my challenges kakra but utumi wo ho so abetumi aseni a message na FM ba ye de Erade ase yebetumi akan yama wakwaba eba kuma 97.1 Anidaso ewo Yesu Kristo mi Apa ofreme obaya. Oba aso. Asafi. Bacho katefi.
Asate koko. Asase koko nyame nhyira wo. Era wo ho te den wo ho. Anyame adu. Ede radio ase. Some of the mobile apamase pa my cheche. You papa mpacho enana muka apamwasa. Na me credit nti manfu. Ene nyame adidi pu. Apamesro. Na economy ase papa mpacho so. We say enra enekura so apama na egusu ka ho asem. Mpacho na we say na den na wonti ase tiremi obisami yi. Se we say we na da kwa pa. Apam se bibi hiao ana akitinam abrabo bedase bedase nia yere twen adwena akoso na ni se ye kan apam asema bible mu ni yere kire se bibia ye ni Awurade ehia formal agreement bibia ban ni yen ana bibia edi akwanya eto so na yere kan se wodi wosom unyamesom ene wo bibia wo ye bia wodwene se wo nyamere ewa apama nia menka no kura obi wo ho a on Awurade apam se otiasi onsum nyame biara da je Awurade nkuto na ekosoro nyama sesa se den ne ho kire ne se den so ne Awurade apam se metenase am Awurade ewo sa akwan no so no obeye ebim obi nso apam ni se ne aforebo apam se na asoreko apam se mepra sori dem me ne Awurade wa apam se anopa biara insuto owiabo me ne Awurade wo sa apam no se Awurade meri yeyi na normally no apam bebre wo ho a Awurade ne wo kasa no ne wo kasa tu sa na mon na watu sa na mon no na wasu sa na mon na Awurade ne wo kasa nimu na etumi aye adwuma amawo yo hu fatu bebre na wadwi na igusu ka ho igusu ka ho asem enti den a we benya more explanations and fatu hu bebre a osu betumi de etua na mo onyame onhyira bebre oba onhyira on so na damase bye bye. Now also to me afre 0551667755 na watre wadwene opese e bompa so ewo dwumadi bi ho ewo nia bibia orehwe kwan wo Awurade ho a eno so yere ehwe eno so ho asem na yetumi ne wo ahia betumi so uyisu Tigo ana Airtel so 0270 191971 betumi afre na yetumi achire adwene yahwe nyame pese oye ewo yin asitene mu aha 97.1 Okumain radio Anidaso Bere na yegusu etie yesisre Awurade nhyira sre Awurade ahoden sre Awurade hodom se bibia Awurade pese odi yen ye no bibibi entumi ensiwa no kwan na yetumi anante Awurade mu yetumi afani nhyira Awurade ene pam na wasisi na ahoden amaye yema wakwaba eba Okumain 97.1 hello Asuma kamen atomo kuma baba. The radio say. Namu ulu ano na se. Amze na na masum amane wapam. Ya bi abom. Abom pa ya ni timman gura. Ebi onu na ya na bakpa.
mesrɛ mo mpa kakra. Yate yɛde bɔ mpaeɛ. Awurade atumi nyinaa wɔwo ɛbɛyi ne yɛkae nea wonam wapam so ɛyɛ ɛma wo mma. Yes, Lord. Awurade yɛnim sɛ wonam wapam so wokae Israelfo na wogye wɔn fi wɔn atamfo ɛne wɔn a wɔto hyɛ wɔn so nsɛm. Awurade yare bi a ato ahyɛ yɛn papa so, yare bi a ato ahyɛ wuboni so. Awurade anɔpɛ yɛbɔ mpae sɛ w'ahoɔden mu Awurade w'ahoɔden ɛne wotumi mu ɛntwumfa yare so ɛwɔ Yesu Kristo mu. Awurade yɛsrɛ wo Awurade wonam wotumi ne wo basa so ɛdi nkonim ma yɛn wakwan nyinaa mu. Tumi biara ɛnsɛ biara honhom biara mpɛhinni biara a asɔre de mmerɛyɛ ato nipadua yi so yɛbɔ mpae anɔpɛ wɔ Yesu Kristo din mu. Awurade Kristo wo mogya mu apam a Awurade ɛde fa ho di ne ogye ɛne ayaresa ba no. Mogya mu apam ɛnkasa ɛma yɛn. Mogya mu apam ɛnkasa ma yɛn. Mogya mu apam ɛnkasa ma yɛn. Mogya mu apam ɛnkasa ma yɛn. Awurade yɛgye wadi na yɛda wase sɛ wobɛwie na wobɛyɛ ahyɛ wo ho anuonyam na yɛaka ada wase sɛ Awurade wo do nsa aka wo bɔni. Nhyira nka wo din ɛwɔ Yesu din mu. Amen. Amen. Nyame nhyira wo. Yo. Ayi bɔbɔ. Opa. Nyame nhyira wo. Nyame nhyira wo so. Kofo de atro mu fo ho ye. Pacho yenya eta otie mu ye hu ye papa. Ye de Awurade ase. Pamutia o mi de sade mi se. Ya na o sofo mu ka asem bia. Ya Bible masema nyama bebre mi nti ase yi. Okay. Ti mi hia pa bo se. Ye o sofo ru ba ka bia so da mo radio show. Ya mi ma mi nti ase yi. Na ta nu yi bi wo ho a. Ni sele dia ni slawo nyame wo. Ni slawo sofo no mbo pa ma. Okay. Na mi nti nyama bia ase yi. Okay. Ye bompae. Erade ye bompae anopa yi epija ye papa shawunsa. Erade, he has the heart to believe. He has the heart for your work. He has the heart for your word. Ye bompae se oh ne kuma ehwehwe we erade. Ne kuma pese te wasemase. Ne kuma pese hu we erade. Ye bompae anopa se erade kai no. Ye bompae se erade ma wadom ye kesema no. Yes wo erade. Yes, wo Erade. Yes, to be na dream or wasam ho. Na wa ma wat wasam ase. Mane kuma enso wasem. Yes, Lord. Na ma ope enwie ye e wona system mu. Ye hira odin ye ma odin so ye okese. Ye kanfo se wudi nkuni mayenda e wo Yesu Kristo din mu. Ye da wase ye gya ono ene nabusanfo nyina akoso aba wanim se Erade ma wanu nyam ne unhira enso wo mu. E wo Yesu Kristo din mu. Amen. Amen. Nyaminka ho. Amen. Yemo akwaba ba kuma 97.1. Anidaso Yesu Kristo mu. Papa nyaminchira baby abekesi nyaminchira papa se ami ndo na mu yenhwe Erade asem kan machi. Edenere because Mandela country. Oh. Papa me Bible say apam bi ewo wiase eni me na edi yara. Erade teach na nene no apam enye pepepe no onye man ni na ebusu nyina. Yesu dem. Ye be bompai enyame pautina wokuda eye prayer against evil covenants. Na bibibia yenim na ehintaw na enum ye moja enum ye nsika eton yarigu yenso eton enimguase na ese niama na ese one line de saa de no korona na ekoso no yesre Erade se Erade enim kuni maye ye bompa Erade ye bompa de ye nuabe a shawonsa anopai se Erade ma oje basa enkoma no Erade onene ma ene adofonom wo hu tumi ene wa hoden Kristo wo ye hye wo hu anunyam ne akase da wase inhyira nka odin wado monti amen. Osofa abaje yenkasa we final words. Yade aseda eni ayeyi enema otwedia mpon Nyankopon no se ono da ne da nyina okura yen ode yenko na ode yemba kura yen okorenta bang na se na omma bone bi enka yen na pama etim ho ema ne mma enti ene eda so yekọ na yebei na nka eye se nipa de bia se ne ayebu mra so da bia yi anka ni buafu kura ama waye ni obeye nanso na adom ne nti yeda so yete ase ene dey
yɛre fi hanom sɛ yɛka sɛ yɛde nkyia soronko ɛma yɛtiefo nyinaa ɛfi sɛ wɔni hɔ a yɛn so yɛni hɔ ɛno nti yɛka sɛ awurade nhyira wo nyinaa na nea ɛyɛ obia akoma so ade a wantumi mpo amfrɛ anka no awurade a onim kokoa mu asɛm na onim koma mu asɛm no ɔnyɛ ɛmfama wo nyinaa ɛka sɛ asomdwe ɛnka wɔn yo yɛda awurade ase na yɛka sɛ asomdwe ɛnka wɔn yɛde nkyia ɛma atiefo nyinaa ɛnra yɛka wo sɛ na yɛreyɛ principles of biblical principles of parenting yɛn nanom bebree a mufi latabai de names ne wɔn ɛka ho nyinaa yɛnim sɛ awurade de mpagya ɛne adom bɛto mofra yi ne yɛman so nyame yɛ adom a Joda ɛne ɛbɛsan yɛatoa so yɛhyehyɛ questionnaire bebree questionnaire no wohwɛ mu a na ebisabisa ɛma yɛhu the type of parent a woyɛ na watumi ebisabisa wo ho na watumi straighten wo ho na yɛgye di sɛ generation a yɛreraise wɔn no ɔmo betumi agyina na ɔmo de nyame pɛ sɛ ɔyɛ no atumi abam aha ɛyɛ 97.1 medin ɛde Reverend Nathaniel Kingsley Entsie na nyame nhyira ɛna yɛsrɛ ama wo sɛ yɛfi October busumi asi awurade ni nkonim ɛma yɛn yɛde nkyia ɛma local council of churches ahomakyin no ɔnan ne fa no wɔhyia mu ɛwɔ Christ ɛbɔ mpaeɛ ɛma kurodua ɛma ɔman ɛne ɛho hyehyɛ bebree nyame nhyira obi biara wotumi wokɔ obi no awurade nhyira mu nyinaa saa ne ɛka sɛ nyame yɛ adom ɔkyena no abien exactly 2 na restoration hour awia mpaebɔ ɛhyehyɛ so paa wobɛtumi na wode wo ho ahyɛ mu na ayɛ nhyira ama wo yɛsrɛ awurade ama wo srɛ awurade aka wo ho na yɛakae wo sɛ bɔ mmɔden na kɔ so ma w'ani nda awurade so na baabi a wowɔ biara no hu sɛ nyankopɔn ɛna ɔnam n'adom so odi nkonim ɛma yɛn nyame yɛn adom a ɔkyena bɛsia ahyia yɛma yɛn papa chairperson a wɔde n'adwuma hyɛ ne nsa kwasi da yi yɛma ne tiri nkwa bebree Reverend Ebenezer Achampong Siedu papa nyame nka ho na ɔma n'adom ɛndɔso ma wo saa nso ɛnneɛma yɛn papa no mu ne yɛn mpanyinfo nyinaa nso ayiko na yɛde nkyia nso ɛma yɛn papa panyin evangelist Dr. E.A. Abofei ɛna Patmos adwumayɛfo Grace adwumayɛfo Grace Asafomba ɛne adɔfo nyinaa ɛne local council of churches ɛne adɔfo nyinaa nso yɛsrɛ awurade adom ama mu yɛde nkyia nso ɛma adwumayɛfo ɛwɔ Akropong school ɛne abusuafo nyinaa yɛsrɛ awurade sɛ awurade nka yɛn ho na busumi a yɛka apam ho asɛm yi awurade ma apam bi ntɔ yɛn so na yɛ lɔre kwan yɛwɔ Akropong school yi wɔntumi ɛnyɛ ma yɛn na yɛmfa nhyɛ awurade anuonyam amen awurade nka yɛn ho nyame yɛ adom a yɛbɛhyia ɔkyena na ɛyɛ midweek prayer na yɛn nyinaa yɛabɔ mpaeɛ asrɛ awurade adom yɛasrɛ awurade nhyira ɔkyena yɛbɛhyia wɔ ha awurade de adom bɛdom yɛn nyame nka wo ho na ɛnsi wo yie aha ɛyɛ 97.1 Anidaso Bere na wotie no yɛbɛsia ahyia biom awurade nka yɛn ho bye bye. I believe in God, oh, even the devil knows. Say not true.